So na Cynthia Tima Yeboa dodo no anim no Tima Kumkum wo nyame so ade nyame ya Adom akwasi ade na se wodi na woda nansa na woda de ni be hyase mpo no akoya adoye ewo nkwantapon DA primary school ene ekuro num ewo bosome frɛ ho textbooks ahodo no de ma de koyes wani se okache Adom TV etwaso Cynthia Tima Yeboa adodo na ta frɛ no Tima Kumkum a odi ne dwumadie ewo multimedia group limited eye Adom TV ne birthday a wodi no woni ne kunu ene ne ma antene fie entwa woni num spedede na mum womo ede akopie mu ewo nkwantapon DA primary school womo akoye sukuufo adoye ede exercise books beye 1000 ene niema hodo bi ede akomom emu a womo ede koma sukuufo enyuma hodo bi te se choco slim fit ene angel cola ana womo eboa Tima Kumkum ema no ekoye sa adoye mumie ntie nsem bia Cynthia Tima Yeboa ye Tima Kumkum de to Adom news nsentwofo ani. The road to the place is so bad. Me say you almost 1 hour and you dey force through her, but enu emu ya be me pese ye behwe ne ekoso ewa ha tiende no nyame ede afie ba ko come in few days there na pese me ne mofra no eba na ye beto nsa didi na me bompa ye say ebe kan wakoma na ubetimi aba be ye bibi ede amakoi ekwan no enye school just say toilet facility is so bad and it's ye bompa ye say ba ya ba he be bie kwan na etimi ama bibia ye de akos. Headmaster awo Nkwantapon DA primary school Kwadwo Nyame ebo Tima Kumkum abaso woni ne foundation no wanamuntu a womutu ye ede beboa asukufu a wompatem ho bae wa se ye bobu se nyame se ebo wa se nyina no ebebem amai se kodua ya ewunu yeni obia eka akuakuo ahodo na agyaye da wo ye dia asem koda aba no ubuai papa bia emfulu emma enintene ye beda e ma Tima Kumkum ase ewo adikesia wayema me eni meschool for enkwala ohene a ono ene wo mpatem ho nana amo agemfi ehira Tima Kumkum ene ne manfo wanamuntu a wo mu etuye edebo a wo manfo e wo mpatem ho ena de Tima Kumkum abe de mekra metra ha menyanhia bida waya de pa so free nkran ton abesai wa ha bedi na woda ene nkwala yi de waya jimisem na medanasi onmise sa sahi odi abre ebeso aba amenya no mfa so madachi yeso ya da aboni din ade akai no oni ne yi team amba yi na do mase.